Yakwani abedi nyina mu Awurade waye bia mai. Se yahyiam ne won kwa na yetimi kekan ye ho a na obitimi boyedin me yagye so de a eje se Awurade waye bia mai. Yanka bi so Awurade ye na nado e ho dada. Amen. Amen. Ene eye ukuada Pa. Eye onkonkron ne mpani ne asafo nyina ehye ukuada bi adura ye ba bebo Awurade di mo mpae. Ampa. Awurade insha se utua na mo bae. Amen. Kristo ntie mo mpae bo. Amen. Oma wadanse endoso. Amen. Hallelujah. Amen. Yeshia ye eye yesofo pani osofo odifo Gideon nkeja sofo we enchen na nka ode Awurade asem na mai nanso manya wone empani nyina ne madom akonya kese asafpani incoming the king. Yes. Ana edifo ya omubo ni chidom eni mu asenkafo eka ho Pa. se memfa Awurade asem emre omei bonsem kese pa e wa hama pa. so for ne mpani fo Awurade nhyiram. Amen. Ye ba be che Awurade asem Pa. na so for na agenkanfo ne bi ni ho biom sa nko a. Ah, oh, yebeko. Udi ga babo. Eja po wa ha. Eja po. Na betre dwom ne hwade e se ne so for de e se o betre dwom. Aha na eja mfo enko we ye mfa ntumirika. Hallelujah. Ye be nkyerɛkyerɛ. Aha ene preaching enya afi ne de betumirika kukukukuku na ho fifiri na ate so. Utwa hwe a enungwase aka. Kristo onhyɛ da. Amen. Eni die ni ahobrasiem. Minim yie sɛ yɛhyia mu yi. Eye owura Yesu nti ne yɛhyia. Na bibisa asɛm bi pamkyɛw ahobrasiem. Hwan ana ɔwɔ ha ɔmpɛ sɛ Satan ebedwane afiri na brabo. Ompegya no nsa. Opese bonsam fana damfo. Hello. Hi. Pacha wan epe bonsam asem ha. Obi ampe na asem o. Debi. Na just o ye wicked. Hallelujah. Amen. Why na susu say Satan hanadwen ompegya no nsa. Obia. Na just bonsam ha yi nyina. Obia. Hallelujah. Amen. Anie say yejitum say Satan odadafo no oha ye de a enie na ese say ye pekwan bi so etimi esi ni kwai anameboa Sa. o kan Psalm 1 no a wo se me ba say odbonyefo gege wa Empene. eno nche say bi afi na ani kokun tokwa o. Hallelujah. Amen. Se adie bi nkoyi a se adie bi ejejew se adie bi esi wo nkoso wani gi ekwan a ye find a solution to solve all the problems. Ye wa ha se ye behwehwe ye haw no ho aduro Sa. ye wo Awurade anim wodan mu se ye behwehwe kwan a ohawo ededa yenso no etuo ebetwa na menim se Kristo din mu asem nko na wiye no na ye haw no etwa. Amen. Bonsem kese ma Kristo mam Masan Matudin say how Satan can flee from your life. Okwanya obonefo no befa so a obedwane afiri yabrabom. Hello. Hi.
Say when I'm from Sofo, obi yare pa. Na yare no waboka. Ni dwetre nyina hye. Hospitals ahodo. Lab ahodo, scan ahodo, waye ni nyina na still, mama. De ha no nso ya. Ni kotodwe no ne ho nto no a. Ni yafuru yade no enya no a. Me pa cha oda obeda. Dabi. Na se wo hia wo bi, na se nipa ne ka kire ne se, eno me wa duro tatahwe. Se wo de wasa ache kura no 30 seconds, 30 minutes ho beto. Me pa cha baby ani pa kro no ehye bia nko hwe na na asof mame. Ye be kwa akohwe no. Obia ehwehwe adanse ene nkunimdie amana brabo. Aya no kure obonofo ni edi akon. Nanso Awurade asem a kire yen kwan a ye befa so a ye betimi asi ne kwan. Bonsem kese ye wa hamame. Yensu asem ketuwa bi. James chapter 4 verse number 7. Ehonko fa wadwen ene wakoma esins enkomo a bedofo me ne wo edi no me nche bebiri kwan a ye befa so a ye besi obonsam kwan a ye befa so a ye bepam no afiri ya setena ene abrabom churo no ama ya kwanya na me ne odi hu nkomo ketuwa bi bedofo yenko Jakubu eti ye nan chichemu ye nson. O say enti monfa mo nhye Onyankopon ase. Tio Awurade asebni. How to flee from Satan. And I say okwanya ye befa so a obonofo no edwane afiri ye nchen anase ye besi ne kwai. Quotation we ya making kan ame ye de nkomo no. Eye nema mienu. Hello. Hi. There are two things. And then atro no ebeka ho asem. Yenko. Ase. Enti monfa mo nhye Onyankopon ase. Yemfa yen ho enhye Onyankopon ase. Munsi obonsam kwan. Na yensi obonsam ekwai. Bonsam kese emame. Two things. Tienko money. Wase. Yemfa ye ho enhye Onyankopon ase. Onyankopon ase. Munsi obonsam kwan. Yemfa ye ho enhye Onyankopon ase. Na munsi obonsam kwan. Na yensi obonsam ekwan ka amekese pa. What can a man you know? Brofumuno Yebekano submit. Hallelujah. Amen. Anna yensi obonsam kwan nso. Eno nso yekano resist. Hallelujah. Amen. Sa yepesa Satan huya odwane free ye nkyai a enema we mienu. Esese yehwehwe akira kwai. The edikai eye submission. Submission. So wo de wo ehye Kristo tumi ase. Wo de ho hye Kristo tumi ase. Afei wasi obonefo no ekwai. Hallelujah. Amen. Ka kire wo ni ote onche se fa ho hye Kristo tumi ase. Fa ho hye Kristo tumi ase. Oh, fa ho hye Kristo tumi ase. Fa ho hye Kristo tumi ase. Nesi bonsam kwai. Nesi bonsam kwan. Na obetwane afiri wo nkyai. Na obetwane afiri wo nkyai. Bonsam kese ma Awurade ase. Bravo, what in command ase? Submit and resist. Fa wo hye Onyankopon ase. Fa wo hye Onyankopon ase.
Sɛ Awurade asɛm ka sɛ yɛmfa ɛho nhyɛ Onyankopɔn ase a hwɛ saa kasa no ho sometimes no yɛ ana asogyafoɔ mu na yɛ ana nka yɛte ho saa word no submit kyerɛ sɛ wobrɛ wo ho ase yɛ tumi ase wobrɛ wo ho ase ahyɛ tumi ase yɛne yɛteɛ nyinaa gye tom sɛ Onyankopɔn wɔne ne Onyankopɔn koro all powers belong to him. Hallelujah. Amen. Tumi bia ne wono a ene Onyankopɔn ese na empo se tumi bi wo hɔ a e Onyankopɔn na boy. Ana na asɛm no wɔka kyerɛ yɛn sɛ Satan betimi adwane afiri yɛn nkyɛe a momfa mo nhyɛ Onyankopɔn ase. Sɛ yɛfie ahohom bi ebetimi adwane afiri yɛn nkyɛe a momfa mo nhyɛ Onyankopɔn ase. Sɛ ensuo tumi bi ebetimi adwane afiri wɔn nkyɛe a momfa mo nhyɛ Onyankopɔn tumi ase. Sɛ obi bɔ dua ne ntimi nyawo a momfa mo nhyɛ Onyankopɔn tumi ase. Praise the living God. Hallelujah. And you will say, fa wo ho hyɛ Onyankopɔn tumi ase. Onyankopɔn tumi ase. Submit yourself to God. Submit yourself to God through Jesus Christ. Yes, Yami. The Edikai, Yahobrasi, or Radianum to say. Say, Oka Bam Sopo, let's obey a soldier and a police in here. Say, Commander Noah, or Lady Timono. Soldier near, wo ye worker, and I saw your kufuni. Say, oh, you are doing say, the commander no better than an unfanya Juma. Mukojina Kwanwa, it you become. Yes, it you become. Shehemet was a mention. She Wallington boot was a mention. She bulletproof was a mention. Nemo Makonto Kwano. But you unim kugu. Obi tutu abebo. Hallelujah. Amen. Ya juma po a ya bia. Me pacho ya titi anu a. Ya fa nkwada se o montena store na no. Anase bia na wo ye obi adwuma. Instructions anasa embra adwuma wurande be ma no. Se wantimi ani so a utimi nya mu hawo. What area adroba for kura omutwika e wo driving mu say over speeding ye anameboa sanity say uko over speed ya be pa che untimi nya akwanhia utimi nya dia ma Ghana ha titu ni enkra kwa so enipa wu na ewuo no e over speeding ebra ye ne sofo moko ordination you call sa program na you call yes of a ye ne wo ba bia me hoyi me na me driver no say my personal driver na me twi na de ne call accident nko a ensia ana so ba me ye hu no kwa so yes mo kwesiada no pano a ye si mu si ye call program no accident makoma ku 6 die ja toke mahye de akobu obi dan obi hye ne dem na ka be bu dan na kunu ohenivie onkoforo ka enkana kwa nso nye eti se wani driving enhyehyɛ yeso a wutimi nya kwanhia epira hallelujah amen. Ana Onyankopɔn a ɔbɔ yɛn na Yesu nti yɛn nyina te aseɛ no wɔn na supreme commander sir wɔn na supreme commander ana wɔkyerɛ yɛn sɛ yɛmfa yɛn ho anhyɛ n'ase na sɛ yɛde yɛn ho hyɛ n'ase a yɛbɛnya tumi ne ahoɔden ne bambɔ bi ɛde asi ɔbɔnsam kwan ɛde asi Satan kwan yɛn ho brase wɔ Awurade anim te sɛ
Tienio. Shonsam say. Yamfa yawo enhye Onyankopɔn tumi ase. Yamfa yawo enhye Onyankopɔn tumi ase. Na ye wie a yensi Satan kwan na obedi ebe. Na obedwane afiri mo nkyɛn. Na obedwane afiri yɛn nkyɛn. Hallelujah. Amen. Satan no a ye ka na asɛm saa no. Wonye tim kituwa o. Dabi. Ye frɛ no supernatural being. Where you supernatural. So that's it. Ni tumi no a ɛwɔ ne nkyɛn no is supernatural. Onyankopɔn no an head aye ne sa. Ɛna wo nipa desani. Wo so ne bɛko. Wo ye dɔte o. Home a ye home Onyankopɔn no ana wo home gu ye mu. Ye home no ye ordinary home. Hallelujah. Amen. Ye ordinary home. It is said, ye nipa yi. Nasa ye pese. Satan no a tumi a ekita no no. Onyankopɔn no ana ankasa ne head ade man no no. Se ye pese onu no edwane ye ne a. Age se ye di kai e de ho hye Onyankopɔn ase. Bonsem kese ma wurade asem. So for etise kusie ahwea kankane wo de mfa nse kusie ehu knaman ana knaman ehu kusie na knaman ni bo kusie so no knaman no atowire mu a wo de ntiatia mu edwane pacho betimasi Ensi. adofo no mani die pacho betimasi Ensi. mi nu di nkomo kakra bi say ye pese bonsam dwane efiri ya brabom anase wo hu nu ohume na wo de mirikatante dwane kwa tie nsem ampache obi na wo kan yi eye simple the American to say kusia knaman ehunu a me pache o knaman no mom e dwane apa ba bi afa picha asem na me na wo kan yi enye possible. Hallelujah. Amen. Nanso se tumi bi wie paya. Enema ebedane. Hallelujah. Amen. Enya afa na mama yi ye kan say dadie bi twa dadie m ana yi kan say enwosra special bi wo ba bi Kodi awuo kosua ba ne ba ko bi aba wo yiri bi wo mo frɛ no bifi abaifo esuro suro ana o maye no ayi bi saa na ewo to aketua bi na ne bo anya boss of mame enti sofo no a kire se unya beto saa wo yere no a eye etua a woto a ebekum watamfo nyina ewo abusuam. Hallelujah. Amen. Na Yesu ba yankura no okum bonsam. Dabi o. Hello. Hi. Sister, Yesu ba no okum bonsam. Dabi. Mummy ehwe o. Ne yam ye ni na ho. Ampa. Pa wo hye Onyankopɔn tumi ase. Na tumi bi free Onyankopɔn tiasefo ne nkyai. Through Christ, emebo ho bai. Ya ho brase a etoda ye de wo awurade no ya ne sa. So for ko ba bia sa mo pa ye be kan awurade asem a na we apie. Na we nam ha. Yo kwakodi nkomo de kwakodi a wache. Ei. Saminu mienu ebebre ye ho ase. Ahye Onyankopɔn tumi ase a. Eye Master Jesus Christ ase a. Mame obemu ahoden bi. Amen. Minu aba obemu honhom ahoden bi. Amen. Na tumi no a ewiawia ne ho ba wo nkyɛn anajo ebehunahuna wo no obesan na chi. Amen. Obesan na chi. Hallelujah. Ka obi aminua.
Jacob wetie ye na ntiche mu yenson. What say? Enti momfa mo nhye Onyankopon ase. Enti yemfa ye ho nhye Kristo ase. Na mo nsi Yemfa ye ho nhye Kristo ase. Na mo nsi obonsam kwan. Obi ti odan we onkwa sore. Pa. Mirafo me di ya o ma o. Se ba bi ewiase we yaduru pa, we ni asori bia wokọ. Pray for me na open. Pray for me nkwa. We ni asori bia wudi wom. Dabi. Anu obu aso asori na wokọ no so kra onsa nko ne yie. Dabi. Abede na Kristo tumi abo ho bai. Yes, mo. What kind Psalm 34:7 na was Awurade bofo bo won na wo suro no nsra ba ehia ho nsra ba ehia na wo gye wo pa yafi a won hye Onyankopɔn tumi ase na mo submission. Let us all submit ourselves before Christ. Brawas yesitie na Bible say onipa obra ne ho ase ahye Kristo ase no sa nipa no na Awurade ma ne so ampa na Awurade ma so a enye nkunimdie ni adansede na wunya pa hallelujah amen. say a person Satan dwane gya ne aho me say submit yourself enya afa na asofo mpani ka asem bi a na yi ya no Dabi. enchirebuo hallelujah Amen. Obi ya ade na nye na sa wode no kura kire no a na ye ne se wabu natan Pa. wotan ye hyemu mpaabo mu eniema ebeboa ya setena ene ya nkoso ana Awurade nam ne ho nkonkron so fa asofo so ede kire se asem bi ba wo nche ye a e ba se ebesiesie na eyi ne ntene bi afiri wo ho Sa. na ahotefo atade a eye fita Onyankopɔn enam Kristo so ede hye nipa binom na ehye wo no nso no Awurade de bi ahyew ene me na watima fa nkunimdie Amen. ti se ensem bi firi esoro ho ba enwinwi Pa. na enkasa-kasa wadwenem Dabi. said ye ebi a obi ta Bia. yemum ye ne ankasa ye yie die nti Sa. Kristo o mehira yen da Amen. yango Verse number 8. what say Momai Onyankopon. dabi ho menwie yo Enti momfa mo nhye Onyankopon ase. yemfa ye won hye Onyankopɔn ase Mo nsi obonsam kwan. na afe yensi bonsam ekwai Na obedwane afiri mo nkyɛn. bonsam kese ma Awurade yemfa ye won hye Kristo ase na je say sa asem no de opeso okire nyina ne say 1 yenya hobrase ewo Kristo. Number 2 yenye setie entie Awurade asem kasa bia Awurade asem aka bia ne mbaransem a wode kyerɛkyerɛ yɛn yɛmɔmɔde nsi ebidi so Awurade asem kasa ti ansa boro nti yɛhyia yi no enya fe na ebedu da bia mo akɔ program bi na ɔmo obi adada waka sɛ we de ɛyɛ mansa ti ma mentwa bi amfa ntɛme hot so wani Kristo mbra so Dabi. hallelujah Amen. ahyade a Kristo asam ade akyerɛ yɛ nyinaa no sɛ yɛde sitie etie na yɛde yɛ adwuma a Bible say ɛkyerɛ sɛ ampa yɛabrɛ yɛ ho ase submit yourself deɛ tɔ so no ɔse sɛ Na obedwane afiri mo nkyɛn. dabi ɛsoro hɔ no ɛnka nneɛma tu kɔ Enti momfa mo nhye Onyankopon ase. yɛmfa yɛn ho nhyɛ Onyankopɔn ase Na mo nsi obonsam kwan. na yɛnsi bɔnsam kwan bɛn na yɛbɛfa so a yɛbɛsi bɔnsam kwan hallelujah Amen. patro tena konyam ye me ne wo kra na edi nkomo ahobrase ye bi no manyigi na konyam na bɛda yɛbɛto ho nwom a wobɛha wani ahwe sɛ difo mɛka ho asɛm aduo no ana yɛyɛ no yɛwode frifie baa yɛ a wɔkyɛ sɛ wani abrɛ ho a
adwendwen kyɛ sɛ wa wotuo nyinaa wakoma ebɔ pɛrepɛrepɛre nyinaa no aduro na nam de ma submit and resist. Kristo asɛm se yɛnsi bɔnsam kwan yɛnsi ne kwae o yɛnsi ne kwan ɛnyɛ afei na mɛkɔtɔ domire akɔtɔ sekai akɔtɔ yɛka no sɛ yi ɛnneɛma bi di afrafra a anadwo da suom wobɛsa mo nan abɛtwitwa bɔnsam asi ne kusuo ho dabi hallelujah Amen. bɔnsam yɛsi ne kusuo anke yɛamɛto Dabi. we're so powerful but na no aduro yɛ baako pɛ paabɔ awurade asɛm hallelujah Amen. wɔsi yɛnsi ne kwan resist the devil si ne kwan na sɛ mmienu etimi si bɔnsam kwan a wɔsi obedwane Afiri yɛn nkyɛn. sɔfo obedwane afiri yɛn nkyɛn sɛ asafo yi nyinaa se yɛde adwene korɔ ne akoma korɔ ɛka bɔ ma si bɔnsam kwan a Obedwane afiri yɛn ɔdan nkyɛn. wekuro ntimi nguram sɛ nnɛ afutuo ne kasakyerɛ a mede ma wei sɛ wobɛtie na wayɛ so adwuma firi saa bere kɔ a satan ntimi mmɛ wo da na ɛbɛyɛ te sɛ aboa kusie a kenama ahu no na ɔno no de agu kenama ne soɔ sɛ kristo tumi ama mu a ɛntimi nsi ɛnso bɛsi hallelujah Amen. kwan bɛn na yɛbɛfa so a yɛbɛsi bɔnsam kwan ɛne sɛ sɔhwɛ sɛ ɛto wo a anaasɛ ɛba wɔ akwan mu a wobɛkae kristo asɛm na wotumi agyina di sɔre no so nkonim na no aduro no woammɔ nsɛm ama awurade asɛm sɛ wopɛ sɛ wosi bɔnsam kwan ɛwɔ adwuma mu a sɛ wopɛ sɛ wosi bɔnsam kwan ɛwɔ waresɛ mu a sɛ wopɛ sɛ wosi bɔnsam kwan ɛwɔ sikasɛ mu a sɛ wopɛ sɛ wosi bɔnsam kwan ɛwɔ kristosom akwantua a medɔfo wowɔ mu bi mu a stand firm gyina pintin na nya ɛne ntaasoɔ honhom sɛ sɛdeɛ wɔhaw biara a ɛbɛba wo so tie biara no wonkɔyɛ mu bɔne da ɛyɛ the most powerful tool a ɛkita kristofoɔ a yɛtumi de ɛde si bɔnsam kwan na wotwa no firi nipa nkyɛn bɛrɛ bebree ntimi sɔhwɛ too no a na watom sɔhwɛ too no a na watom obi tumi firi nsuo bɔ obi dua na de wura fi so ɔkwasɔre sɛ nyɛ sɛ wose sɛ wose nyɛ wo deɛ a ɛneɛ san wo ti ɛ kosua nie nsuo nie bidie nie san wo ti ɛdɔm so atwa hyia wo dance ni so ni awurade so nyɛ nipa no abɛgyina hɔ aka deɛ maame yi kan yɛ no kora nti munyae ɛsɛ wobɛndɛn hɔ a wohwɛ wafɛrefoɔ ne awafɛrefoɔ bi a aba hɔ na hwɛ sɛdeɛ ɛkɔ ne yɛpuhyi wo a baaburo da baabi wɔde akomahyeɛ yɛfrɛ no dadehyeɛ kasɛ dadehyeɛ hallelujah Amen. ɔmaa so a kosua no ɛfɔm kwɛ Ɔde abɔ hɔ. yee wahwe ase wama bɔ nsɛm adi so nkonim hallelujah Amen. ɛna adwuma yi deɛ sɛdeɛ sitie deɛ sɛdeɛ ahokyerɛ si aba yi deɛ berɛ yi n'adwuma yi anwea yi sɛ 1 trip yɛ na deɛ ma memfa 500 bi nka ho hallelujah Amen. na ɔde bi ato so sɛdeɛ nɛma no yɛatoto mu o hwɛ Ghana ɛnya sɛ nketewa ɔmsi Ukraine ntɔkwa no ɛmu ayɛ de nti dollar no kɔ soro wɔtwa nkontompo
near the assert no aje no the good bottom sro. I which didn't you? She has it. What do you kind of correct? What do you kind of correct? You could be a yo. Obi a waka no kure bia no nipa mpo asem sa ana ho kire nso danso ampa dia toda asetena ma ho kire no timi basa na ye say ase bu obi fa so Kristo onto yegidie moda amen Kristo onto yegidie moda amen abre biara so ha ebeto ye bia no oma honhomu a eye den emebu ekidom amen Yetimi so hweso nkunim wose yensi bonsam kwai no bedwane afi ye obedwane so wose bonsam kwai abra ofi etumi ntimi men brother awurade se me kan tell say so obeba ho kwai asi bonsam kwai a tumi a esaya de ntimi wa nchen be sel na kwa be ne be fa so obi sisi takwai Matthew chapter 4 verse number 1 ma onye ha be de bere na ya de me say me no usua de kakra bi ye nyina pese ya de ho efiri bonsam enchen na bonsam eni kwan say ye suro bonsam no kan John woman no fe John no a wose de wotie mu no pacha wose say de wotie mu no ye de be ososini de wo wiase pacha de wotie mu no ye de be ososini de wo wiase hallelujah amen de wo wiase abusum tumi ensuo tumi akom tumi hallelujah amen abayidom wo mo kire nkabere nanso say urade ti mu a you overcome them. Hallelujah. Amen. It will say, Yura no was not the engine. My uncle and woman to what or better more was a son yama or better more or more to me. I the bobra or better more were far so direct abusia anima bonia or magia and yes, you are or many good and abrabo. Tell more and Yamasa. Inshanka Kristo nida. Amen. Ya komina. Asampan said the Matthew Krema yitie ye na nchiche mu ye ba ko de. Wasai. Yesu so hwe. Yesu so hwe ko. Ana honhon no di Yesu ko osre so. Tio. Hon konkunu di Yesu Kristo. Eko osre so. Kwan ya befa so besi bonsam kwai. E na ma kire. Medika ka cho se ebetima si bonsam kwai a age se so hwe bia e beba Yesu bia yetimi gina. Wantimi anyina about for me traffic. If it's a sass or any and Satan at the bar. Hallelujah. Amen. Yanko Ponsoni Panwe or Mahmo Quai. The other two beer nunti, yes, you know, a your bonofono and a besware. The Christ so wrestle at their testing with GD. The Mumiana Nabonsambe Gane. Amen. Amen. And I home the years who cause us up on some cause. They will go good the years who cause us to say, upon some and caught. There would be a muada at the Diana, a Viana Najo. Odi emuada quenching. A Viana Anajo, 40 days. Actually, you know. Now, actually, I come there. I come the years. And also for no ban in chamber saying, say, Anna or social for no bar. Yes, in chamber saying, say, so when you uncle Pombanoa, say, only on Yanko Pombanoa, Casachio Buin and Anapano. Hallelujah. Amen. When I was to see Bonsam Kwana Metro, was he used to Koyam Pabo or Verdiani and Canano? So for your share, Bodma, you see, this year, a country will you be that? Debbie. Will you be that? Anna, a quenching, a guahodo, fruit fasting. You will enjoy the oho, and you will fruit to the air, and you will empty. A mubia will be genaswa ye bia to me, we are when you put the mouth. Sir.
Ubuama akwanchi unye bida. Dabi. Debi oba wamen. Die hu ho. Anope obi a to koko station wo. Bury aho koko bi ho. Emu pikama oton. Kama pa. Make kura aka ho. Na kose pan no. Sa. To anu agye nkate agum. Oje nkate 2 cedi. Mame ne make no 5 Ghana. Nkate ba kutum. No mam kose ne miensa. Kose pan no so. Mani nyina nsi 15 Ghana. Ne mano. Odu ha no agye nsuo. Agye nsuo wa. Hallelujah. Amen. Atoda ya mama ekomo ne ye kakra. Pa. Moja ne nsuo na efiru mu no na etiemu firi osoro Nyankopɔn. Kristo ometi empire boda. Amen. Ye gominua. Matthew chapter 4 verse number 4. What say? Ana obua se. Na obua se. Watwere se. Watwere se. Anya pa no nko so no nipa nam betena se. Anya pa no so ana onipa nam so betena se. Ebetena se. Na asem biara efiri Onyankopɔn anum so. Tieni o. Wase munsi bonsam kwai. Obedwane efiri mu nkyɛn. Yesu Kristo ye nipa. Waba hunamu. To abe nipa. Ana adwuma wo ye no nso. Wo hia tumi surunkum bi na watimi aye adwuma no. Ete bonsam ba ne nkyɛn. Ana ode aduane ebeso Yesu hwɛ. Yehyiamu yemu bia ye wa bia wo kwan a wo fa so a odidie. Se wo ton ade so obi na yi chop money ma wo ana wadidi. Dwumadie bia wo oyɛ ede pe wa no aduane bia no. Hwɛ na wa ma bonsam anso wa nhwɛ e wo ho. Pa. Hallelujah. Amen. Pachom se nya de yi. E ma bonsam enso wo nhwɛ. Sa. Se wo benyan e wo ho. Oba said ya ho kire yi e wo so ni ade ade de. Ka o ti ase na nkaja. Ne no tran ho kakra kra. Nkaja. Adwuma no kura me pe bia ma wo. Nsabeko wa no. Eda kura metima ha ma. So rent aso osikoli. Aso awie. Last month kura ne son ye. Enti ye wadwene yie. Na se bra wo yere. O se ene de se ne de da na re Abraham nyina wo manware dodo. Na obubu quotation bi a Ewurade nka ase ye nka. Hallelujah. Amen. Se wa hwe yi a obonofo no wonim se ho kyereo. Nti obefa nada kwan bi so ama obi aba wo nkyɛn abeso ahwe e wo biribim. The last when I make can baby say Ewurade bie kwan ma nipa de oye bia ne ane wie nkunimdie. Bonsam so bie kwan ma nipa de oye bia nso no emfa ewieye pa emma. Na ewiase ayati se ekwan bi bie ma wo anaso opportunity bi ebeda ho no mo a na se sa akwanya na ana enhira no a eba no se bone bata ho a hunu se eye bonsam na ebie sa akwa. Hallelujah. Amen. Pajam se bonsam na ede bayi Ebie sa akwa. ebie sa akwa no fi se Ewurade ma obi opportunity a so for mame bone ba be bata ho da. Dabi. Eye janu Sa. Oti aba ware ho mpae na be me bi aba oba me ware wo pa nanso wa sore na wo kɔ ne de mani nye ho kanka betimi ye gyaye a yei we nya Nyankopɔn na ebie kwa no Dabi. hallelujah. Amen. So wan kan sa akura na oba na obisa na okɔ asɔre so me de asɔre de mani nye ho asɔre de me de na be ma de ekopeska wo se asɔre oso ba ware ho mpa yo be ma no osika pa nanso na ni nyi Kristo som ho eso wo be kwa na so ngo wo be pene so ana pene so
Hallelujah. Amen. Ebonsam ene yesa. Obetwew afri wono no Kristo na ase. Wo sa do akọ wiase. Tinye ekwan bia na ebiema ye ne a efri Kristo. Bonsam hyira nipa. Bonsam timi hyira nipa. Sa. It is ekwan bi biema wa eye bisa awurade se efri nipa mu a Kristo nhya yen da. Amen. To aso pra me na. Verse number 5. What say? Ana obonsam de ne kọ okuro kronkron no mu. Bonsam ade Yesu akọ okuro kronkron nim. No de no ko gina asori fie no. Odi kan ade aduane so Yesu hwe. Yesu ka say de efiri onyankopon no asem so no. Ene na eye. Na nya aduane nkwa na onipa edi a obenya nkwa. Sa. Nti ha no wadi bonsam so nkunim anampa cha omeboa. Wadi so. Ana wo say no say. Ana wo saka bi o say. Woni onyankopon ba no a. Say woni onyankopon ba no de a. To ho twere fam. Kwan ye befa so ebesi bonsam kwa na me kire no. Bonsam de Yesu akogina asori dan na tifi. Asori dan na tifi. Ana say woni onyankopon ba no de a. To ho twere fam. To ho twere fam. Na wa twere say. Ja ho fira bronsan so saa. Na be hwe fam. Na wa twere no ba abrum say wunti. Wunti. Wa sha abofo ama wo. Wa sha na abofo ama. Say o meso wo nsem. Say won so wo nsem. Na onan ampem obo. Hallelujah. Amen. Yete do. Verse number 7. Jesus say. And Yesu Kristo ka kire bonsam say. Wa twere bi o say. Wa twere no ba abru yi mu say. Enso awurade onyankopon. Hallelujah. Amen. Bonsam ke say me awurade ase. Tienio. Chonsam say. Yabo ye won hye onyankopon ate. Na yensi bonsam kwai. Sa nyoma we mbienu se o Kristo ni bia wote bia na. Sa wo hye ase se wutu ho na mo a. Awurade menka nche o se bonsam a ojejewo. De waso mo aware yenye ye. De waso mo ngonfa oba. De waso mo adwuma sem nye ye. De waso akwantu sem maso no. Yesu dinimu ne nsam bego. Amen. Based on two things. Submit and resist. Unte pense obi akọ aduro so na ya frɛ ne kra abɛda hwehwɛ a omo twen se kan so moye tumi no ne kra ne yirai esi de bia esi abaifo no timi dan wo bi odwai commande sa wo mo ta no so sa ya ahoma so ne mene na ekura kwa benade se wan fa wan hye awurade tumi ase kura ufie wura kura timi kyew e de wokọ ufie wura sa kwan da ho o de obekọ me na me ka hye enei no enye busuani nkwa na sase wo ye dipa da bi o e kwan da ho a bontinsu ni hu okura no a otimi ye de obese wo ye timi fa akọ obefa do akọ no akoton wo hunhum na de obi aboa esen afikyira ba bia kromfo ntimi nkowia ngoton si etimi wia koton omunua nton omuwia ko yes eti hunhum nso no yewo hunhum akromfo ho omunsu wia koton omuwia nkrofo ne maton de bia ono hwe na sen ho akere no a mfa nso obehia wo na wa kyew anadwo da suom no adan wa ponche akoton obetima down the ntwie ne boarding je wa dore ne boarding pa na odoko sa no akoton fofo no aje nkapre ne simple aje queens ai queens na woje no nyeso woje abedi o wo sa de koto etwere yare ama no wo faase woni sika wo de koto sa atwere yare ama no wo faase nti wonam wase no ohwe ekwan da obi ho a wo de ne ko no akotwa na di na akoton ne queens akoton yes asemo ye hia Kristo tumi o amen ye hia Kristo nchan bambo ampawo hallelujah amen etemom ye fi ho hye Kristo tumi ase na de woni enya a woni edi asie no awurade nsi ne kwai amen oni pada sani woni ahoden entontom kawa na ahopo enso
wope womo a omo mmre omo ho ase na akasesam ne ahantan adɔre binum a eni nipa yete ase nipa unyama bi sika kra na ne wure fi ne ho kunko sa na se abaya ba ku bi ne boy o makɔ ye ma se moto bi akokum wo moto mo na wahyehyɛ n'ani nyinaa na wokɔhwɛ atade a ɛhyɛ ababa wayi na deɛ koraa na maba wayi wɔ mu gyi ne wiase ɛne mmerantie asɛm baabi a wiase adoi na de wo nkwan to kyakya ewiase afɛɛfɛ deɛ ɛbɛtwam saa abrabɔ no ɛyɛ wiase mayiyi me ho mapenti m'anim makeka mawrɛ so menkɔ asɔre na ne nsa ne nam ayi TikTok hɔ nom ne ayi saa wo hede hu bira papa bi a wɔbɔ dabi dako tim okɔ na akɔ okɔ kan asɛm sɛ asɛm Revelation chapter 14:13 wɔse enhyira ne wɔ bi a wɔwu wɔ Awurade mu na enwuma papa edi n'akyi wobɛwu ama enwuma pa de w'akyi anaasɛ wobɛwu akɔhunu amane asɛm busa ebi bira wɔ asɛm ado o nipa tiam nipa tenisuo nipa binom ɛbɔ bra ɛwɔ asɛm ado firi sɛ abraba a ɔmbɛbɔ no asase so no ansɔ Awurade ani ampa ɔmoba asase so biem a ɛnyɛ yie dabi nti yabraba a yɛbɔ bia nadɔfonom ɛnkyɛ na metena ase momiami yɛni na hɔ na nneɛma a Satan de wia nipa ɛkɔ ɔsɛyɛ mu no ne honhom no ɛntimɛsi kwa amae amen woma ho kwan yɛ tumi ne no ba bɛtena ɛyɛ bɔhyɛ nhyɛnka Kristo din daa amen ka meɛnkɔ Matthew chapter 4 verse number 8 ɛberɛ no so na ɔbɔnsam faa ne bio de ne kɔ bepɔ tenten bi so Satan faa Yesu biam de ne kɔ bepɔ tenten bi so na ɔkyerɛ ne wiase ahenni ne emu animuonyam nyinaa ana ɔkyerɛ ne wiase ahenni ɛne emu animuonyam nyinaa na ɔse no sɛ ana ɔka kyerɛ ne sɛ sɛ wokɔto sɔre me a sɛ wokoto sɔre me a ankam de yɛnum nyinaa bɛma wo hallelujah amen ana bɔnsam ɛsa ka sɛ wokoto sɔre me a mede yɛnum nyinaa bɛma wo mede yɛnum nyinaa ɛbɛma wo mede yɛnum ewiase nneɛma ɛyɛ yɛnum hallelujah amen bɔnsam ɛna ɛka kyerɛ Yesu no sɛ wokoto sɔre me a mede wei nyinaa bɛma wo sɛdeɛ ne ɛteɛ no a sɛ wokɔdi bɔnsam akyi a wobɛnya ho tam ba Kristo akyiridie no ɛyɛ ahohia ne ahokyerɛ ana wodi Kristo akyi na ahokyerɛ wo nso a wɔde prepare ɛde wakɔ akɔhyia animonyam kɛseɛ bi a ɛda w'anim nti ɛberɛ a Satan ka kyerɛ Yesu sɛ ɔnkoto nsɔre no na ɔde wiase agyapadeɛ ne mu tumi ne mu animonyam bɛma no no ɛdeɛ na ɛsi yɛkɔ ɛna Yesu se ne sɛ ɛna Yesu ka kyerɛ ne sɛ firi hɔ Satan na watwerɛ sɛ sɛ kotosɔre Awurade wo Nyankopɔn kotosɔre hwan Awurade wo Nyankopɔn bɔnsɛm kɛseɛ ma Awurade asɛm kotosɔre Awurade wo Nyankopɔn na ɔno na ɛdeɛ bɛyɛ na ɔno nko ana som no hallelujah amen ka kyerɛ wo nua ɔto nkyerɛ sɛ som Awurade nko a som Awurade nko a som Awurade nko a som Awurade nko a hallelujah amen Awurade mu na wɔgyeɛ wɔ maame ne mu na nkwa wɔ ne mu na bamba wɔ deɛ yɛwɔ a yɛsere nyinaa Awurade asɛm mu no ɔbɛyɛ amen nanso agye sɛ yɛsom ɔno nko a ampa wo ɛmfa akokɔ nhyia ɔmɔtoam ɛnkɔkoto baabi nka sɛ ɔdɛfoɔ nan maboadeɛ ni dabi ɛyɛ musuo ɛyɛ bɔne paa ɛyɛ kyiwadeɛ kɛseɛ ɛnya afei na wobɛsɛnde sika ama wɔfa ɛna monkɔhwehwɛm meso deɛ mede bu ani ɛyɛ kyiwadeɛ Awurade mpɛ monkɔhwɛm deɛ ku no hallelujah amen wɔse yɛmfa yɛn ho nhyɛ Awurade tumi ase na yɛnsi bɔnsam kwan na obɛdwane afiri yɛn nkyɛn ɛti ɛberɛ a Yesu Kristo ɛdi nsɔhwɛ no so a ɛdi ne si asɛm ketewa bi wɔ verse aseɛ number 11 yɛ ha na wie yɛ yes ɛna ɔbɔnsam gyaa ne hɔ na bɔnsam gyaa Yesu hɔ hwɛ na hwɛ
abɔfoɔ bɛsom no. Abɔfoɔ yɛ deɛ bɛyɛ. Ɛbɛsom no. Bɔnsam kɛse ma Kristo nkonimdie. Bible say bɔnsam yɛ deɛ bɛyɛ. Egya ne hɔ kɔ. Egya no na ɔsoro abɔfoɔ ɛbɛsom no. Ɛbɛsom Yesu Kristo. Na kyerɛ sɛ wɔdi nkonim no. Saa. Abra Yesu di bɔnsam so nkonim no. Satan deɛ ne wo. Egya ne hɔ kɔ. Sɔre wodoa ɛto Yesu anasa wɔhyia ya no na wodi so nkonim no bɔnsam deɛ ne wo ɛdeɛ bɛyɛ. Egya ne hɔ kɔ. Edwane at once by force because n'ani ewu. Pa. Deɛ osusu ya no anya adwuma. Saa. Hallelujah. Amen. Abra Yesu ɛka wɔn no nkɔ hɔ no Bible say asoro abɔfoɔ ɛbɛsom no. Esane deɛ nigyeɛ ɛne atontoɔ ɛne osebɔ ɛbɛsom Yesu Kristo. Medafo sɛ sɔre ahodoɔ a yɛnam mu no efiri na me ne wo kyɛ Awurade asɛm yi sɛ wobɛgyina pintin na wogyina adi sɔre no so nkonim a ɔbɔnefoɔ na ɔtaataa no Awurade asɛm sɛ menka kyerɛ sɛ ɔde aniwuo bɛdwane. Amen. Ɔde aniwuo bɛdwane. Amen. Ɔde aniwuo bɛdwane. Amen. Na ɔmma wo nkyɛn biaw. Amen. Na ɔsoro abɔfoɔ onyame tumi onyame kɛseɛ na basa ɔma ne teneɛ ɛwɔ posom a Israelfoɔ ɛnante asase pɛsɛ so ɛwɔ po ne mfimfini no ɔbɛma saa basa no abɛde nkonim ɛde ama wo. Amen. Abɔfoɔ ɛna babɛsom. Hallelujah. Amen. Na Awurade tumi ba na ɛbɛsom wo a sɛdeɛ ɔyɛ bi ebe yi Osɔfo Maame. Pa. Usom na apagya. Saa. Wodi si wɔ na yɛ nhyira. Ayi hyira. Obi wɔ hanom na kuma so adeɛ paa ne sɛ ka Awurade bɛhyira no na bɛboa no na nka wabie ne nsɛm ma abusua ne nipa bi. Nanso ɔbɔnefoɔ no bɛso bɛma kwae. Saa. Ɛna asɛm paa me ne wo kan. Awurade di mu ɔmo ahoɔden ne di sohwɛ bi aso ate. Amen. Awurade di mu ɔmo ahoɔden ne di sohwɛ bi aso. Amen. Na watiri mpɔ papa a owua no etimi nwie pɛɛ. Amen. Wɔsɛ bɔnsɛm gya no kɔe. Na hwɛ. Na hwɛ. Abɔfoɔ bɛsom no. Abɔfoɔ bɛsom no. Abɔfoɔ. Yɛyɛ ma tie yi. Mo me yɛ ma wiase akɔ no. Ɛmɛ. Yɛ ma me no mo ma wiase akɔ no. Ɛmɛ. Adeɛ bi a yɛbɛhyia wɔ abrabɔ mu bia. Yɛnyina Awurade asɛm so ensi kwae. Saa. Resist it. Na sɛ yɛsi ne kwae a sɛ sɔre ɛto na wotumi gyina na medɔfo woyɛ mu nkonimdi wo a James chapter 1 verse number 12-13 wanka wɔsɛ sɛ sɔre to na sɛ wofiri mu tɔtɔtɔ a wobɛnya nkonim abotire. Saa. Na kyerɛ sɛ wobɛyɛ nkonimdifoɔ. Enti aduro no ni dumienu no abɔ mentoa ma asɛm so biem. Ɔbɔnefoɔ no da biara ɔyɛ n'adwuma. Saminu mienu ɛde Awurade asɛm gyina ne esi no kwae a ɔde mmirika bɛdwane. Ɛnyɛ wo na wobɛsuro no ɔno no mom ɛna obɛsuro. Ɔno no mom ɛna obɛsuro. Amen. Ɔno no mom ɛna obɛsuro. Amen. Okay, Job chapter 1 hɔ ba. Ɛde asɛm ne si yɛ. Bɔnsam afɛdeɛ no owiawia no ho si ya o. Ɛna Kristo hu no. Krache ufiri na ɛba. Mifra asase so akyinkyin. Mifra asase so akyinkyin. Ɛde so ananteɛ. Ɛna maba. Maba ha. Ɛna Onyankopɔn se wadwene mako ade obo ho. Ɔbarima a odi mu. Ɛtɔ so mienu osuro Onyankopɔn. Saa. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ɔtene. Saa. Deɛ ɛtɔ so nan oyi no firi bɔne nyinaa ho. Deɛ ɛtɔ so bienu enum afei wokura ne mudiem. Okura ne mudiem. Okura ne mudiem. Okura ne mudiem. Gidiem. Sorry to job nyinaa mu no wampa ne Nyankopɔn. Saa 5 qualifications wenti na bonsam suro set ayi Job. 5 qualifications were yo. Mame na bonsam suro Job. No one to me man. No one to me man. Sanyo Nyankopɔn ana emma bonsam kwaya enka Job nipa da sane bi antima fa Job amafo. Dabi. It is a yetimi tie ne sane yɛ ne sa. Sɛ ɔyɛfo bi ba bɛyɛ wo
agye sɛ ɔbɛgye permission firi awurade hɔ na woyɛ sure sɛ nti wo tamfo ɛbɛgye permission firi awurade ɔbɛma no kwae pàtó ɔbɛma no kwae bere a wabrɛ yi woyɛ sure sɛ yesu bɛma no kwae hallelujah amen 2 things mɔmi yɛn fi yɛn ho nhyɛ awurade ase na yɛnsi no kwae satan yɛnsi no kwae sɔrɔ wudu obiara yɛbɛhyia biara no yɛmfa awurade asɛm so nyina no na deɛ waka fi yɛn ho no ne din mu ɛbɛbɛ mu de basa nso a bɔnsam